them suffer to find your love. Girl, you never know, say you gon' gossip. Man, them suffer to find your love. Girl, you never know, you gon' gossip. Man, them suffer to find your love. Girl, you never know, say you gon' gossip. Man, them suffer to find your love. Man, on your chin, now, girl, don't talk. Come me like a thief in the night, long jaw. But you know, say, all of my niggas, them ball. Nothing you go ever need at all. Man, on your chin, now, girl, don't know. Taking it a break, at me, I know the rush. Baby, if you want me, catch a rebel, my miss, I would do me. Yeah, follow. If you I go follow, and I hope you know, say you be Doro. You did like Doro, Bucci. Go follow, oh follow. If you I go follow, and I hope you know, say you be Doro. You did like Doro, Bucci. Oh girl, I wanna be with you, but you know they got enough time for me. I wanna live with you. I got the reason why I can't let go. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them suffer to find your love. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them suffer to find your love. Girl, you never know, you gon' gossip. Man, them suffer to find your love. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them suffer to find your love. Mm. 22 minutes after 7, live on Ahinkan 93.3 FM. Yeah, I see your face. Ooh, oh my days. I've been out here looking for you for days. Yeah, to us, the amount of fame I do feeding out to Hanamo, I am Ahinkan 93.3 FM. Maakye ni Jumedia Ugusu Awuti. Offer me Obuoba Ofori Amanfo. Anope enkoma ye babe bono edoso pa ye bedi nkomo dia fa Ghana ngomesua ho se obeka ya ebre bi ye bon nkomo ofie ha ana aban edwendwen ho se obe winning of university students universities in general I wo Ghana ha no ade se obe winning omo off aden a o kire se ompese odo omo beto government payroll so akyerɛkyerɛfoɔ no mo kyerɛdeɛ ɛwɔ suapɔn ahodoɔ mu wɔ Ghana ha no na ɛnɛyi ekuo foforo bi nso asɔre ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ne aban nya adwen nti ɛnɛ yɛbɛdi education ho nkɔmɔ saa nso na Ghana Education Service ɛnso de krataa aba abɔnten so ɔmo kyerɛ sɛ nɛne nanenam mframa mu ankrɔfoɔ kyerɛ sɛ Ghana Education Service ɛde school uniform bi anaasɛ uniform bi koraa de aba a wɔde ba bɛma teacherfoɔ na Ghana Education Service kyerɛ sɛ ɔmo mfa obi bibia saa ma abɔnten so ɔmo sanction any new uniform bia se yɛmfa ma akyerɛkyerɛfoɔ enti saa nsɛm na nkrɔfoɔ ɛkeka no yɛnka nkyerɛ mo sɛ nokure bi anim na anɔpa yi yɛne ɔmo ɛbɛbɔ nkɔmmɔ ne abisa wɔ ɔmo na ɔmo akyerɛkyerɛ mu yie ɛde akyerɛ yɛn yɛfiri hɔ no mo nso a ɔde afutu akɔ ama Ghana aban sɛ ɔsrɛ ɛbɛtumi a sickle cell unsa saa ya de no ɛyɛ wana ama wayɛ kitikiti tia no saa ya re no ɛna ɔmde abetu dwa kyɛ sɛ nke betumi a anka Ghana ban or adopt anase or absorb fanka national health insurance no ɛho sɛ na bɛyɛ ne testing sɛ nkrɔfoɔ kɔ test ya sɛ ɔmo sickle cell positive anase negative no yan yiwom sika kakraka bia na emmoa emo manfo do no wantumi ncheke wo mo apomuden nti eno so na opɛ yɛbɛhwɛ ne adi mu nkɔmɔ yɛfiri hɔ no mo a yɛbɛkɔ ni akwakwa kɔhwɛ yɛse abɔnefo sɛm ɛkɔ soro ɛwɔ Ghana ha afi etwa mu 2021 enkuntabuo ni nhwehwɛmu ɛba bɛda adie ne sɛ abɔnefo sɛm ne obroni frɛ no crime ɛna afei violence sɛ obi buru obi di obi bɔne ɛno nso mo kyerɛ sɛ ɛkɔ n'anim papa nti anɔpa yi yɛbɛhwɛ na ɛno nso so yɛtumi adi mu ɛnkɔmɔ ɛde ama mo I won't comport myself, I can't. I fall for you, can flat. I
before I do that into the Bema, let's switch to the brighter side of life and wish some people a glorious birthday. And into the Odi kind. Hey, me and Kasan. Meba. Your friend Gregory George McLean. Gregory George McLean. And your birthday. So from another mother. He is also a media personality with a City TV, City FM. Kweku Eduama Ansa. Kweku Eduama Ansa. And your birthday, so happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. Kweku, have a blast today. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahinkai 93.3 FM. And also to the thousands of people celebrating their birthday today, we join the company of well wishers and we wish you well. Looking for you for days. Moi ni mudin, any moi ni mudin na. Eradin come home. Mama makuma swadi nyina emre mu ne. I'm celebrating my birthday. So Gregory George McLean, Kweku Eduama Ansa of City TV, City FM. I'll pay a glorious birthday going out to you. Age graciously. I won't comport myself, I can't. I fall for you down flat. I fall for you down flat. You baby. Without my emfa with that chintin fan to us on fama. Na say de be e kan no. We e your bra kwantu emu afutuo ne emu adisua kakra. Yen nyina yesua ne kakra kakra. Yen kan kire wo nko a. Yen so ye ka kire ye ho bi so ate ase. Aha. Inti nya wo nko a ne yetufo. Yen so afutuo ne tie bi. Na ene ne de nam potoka say mo say where there is no vision the people perish. Where there is no vision the people perish. Mamenka vision is in where there is no vision. Where there is no vision. Good. Where there is no vision, the people perish.